Obahin bebre ano pokuare no mawa no asante kotokono no so ne ebedi akon aboabo ho etio ne to na sakra abo ankwa ye de etiri beto ho asem ne frititio odmankoma ade no yamfa anto de da na efrato odmankoma ba ade oba asante kotokokofo okon afrana nanom yakwa no ohye Adesha mama ema munyina kwa badam ba Alandu Media so kai so be subscribe no ahya ma foforo nya bia hwe enne ye de achinja chinchin no ya ba be pie papa bi suwa se bie so se be nya do didem nanso so no ye nya nyente ye sei okokofu osa wo ntosufu ene owo mu fu nso so age wonsem meboa kai ho na ene ne nkodi na brabo mu nkomo ene ne be di nkomo abusa ne se edin ne hye ne nkran ema ne ye se adwuma we nyina yedi kan ka chom se wo se yesum asanteman yesum Ghana ade e beboa ma asanteman akonanimu no eno nko na yede besom mo na afenso ye tuufo amo abrabo akonanimu medi e de maame fozia se wo pa asam te se me a kan ho ne yensua de yemum na Alandu Media de ye wo se yesum asanteman yesum kotoko henenti no Ghana man so ka ho bi kan ho e ne enko hwehwe ye papa yi ne yemfa enkomo a emu ode e hye nkran emfa mesomo Adesha mama said ye mamunya nti yesa ye ne papa bia sebi wodi dem ne so ma ne dem die emu na bemu wo so de kɔ na afom kɔye ne dwuma ye ne ba be bon komo ne ebusa na de ye hye ne nkuran na ne na brabo mu enkomo kakra Alandu Media de se wo se yesum asantema na afenso yesum Ghana man ne yesum kotoko hene ntina na afenso ye de ya brabo mu nsem etu afofrofo no sankomo bi se ya na ehu hia yi pa eno nti bomode ne tena se na hwenam nini se nkomo ne mra na wieye no onso benya baba akomienu bi e be hye wo nkuran ama wo bra wo bo no wotimi abo ne yi ahye otwede mpo nyankopon edi en monyam medin e de maame fozia ye ma ye papa ya tena se ene akwa ba ne fam nkomo twetwe no emfa nto amso owo me mo achi Pacho me joso pacho na pome pacho nyame adom me hoye ene de asia ba be hawo kakra haza benkasa brenka wo afuoma wo ye adwuma pacho ye nokre enso minya nentiye na se metena se na metwe mu na pacho ye frose pacho ye flam ko akusapon pacho me pacho wo we de ma ye ni wa brabo mu nkomo kakra pacho ye wo ya de ye de wo wana se ebeto kwem pacho ye de wo mi edo mi maame mo se o mo wo mi no na me yade no e wo ho no nti wo mu pemsu bia mantumi anante nti metewa na mse dabi me mfa me yade no enhyehyehye me ho nti ebu wo ho a obi minyini kakra no ebi wo ho no mo a obi edo na fichira na magene pa na me dodo ne kakra sa ti metrans dwene se mitimi ya mama yi sa akwanya we dia me mfantanase nti me de beye koko ampa mama sase me ye ne kakra nyame adom aba ese minya bi eti edi me yenshase o mama ma wotoso se mame toso miensa mpacho na o mame mo yesen ankasa mame ma eye ensia mpacho asa wonko na nyankopon de yade aso wahwe mpacho nana de wunyine no zezanka nkwada de wunyine wunwa wafefo kodi akora na woto na wuntimi nkobi wunyine na se na wunyine yemu sitie mi nyine no na mi nyine yende ase yade ni nti
na se menyina ba mentimi nyini makafo mo ne saa ntimi na wo no afefo ntimi nnia eni agoro na mentimi ni wo mu eni agoro ndi o mu kodi agoro a me nkobi ti me tefa ko saa na mentimi nko ni wo mu ni agoro enti mfie be na wuduru ya wo hu se sese de se wa won kasa wan so de anye bibia wo be ka fom a bra wo bia ntimi emwa wo mfie be na wuduru ya wo hyase dwene saa dwene no efiri be mfie dunum la mu ho kono me fa ne be me de me fa ne be mfie aduonu pacho enya wunya saa dwene ne se wo ntena ho ma me enkom ma me hwe obi pacho no kore na o ma me no ye adwuma be ma me pamcho no ye kua pacho enti wo hwe a wo ma me no wo papa omo adwuma no wo die no e ka ho bi ne hye wo nkran ma wo so sore se wo so be bibia ma ho pacho no kore pa onu ne hye mi nkran e mitimi ekeka me ho ana mitimi didi pa no amikohunu wo mu adwuma no wo mu ayen ne hye mi nkran na mse ne me nso wo mu mama saase na menye bi wo mkoro mu se mintimi nye na kakra nyame adom a me nso mitimi ye na ada woje wa pa edikan okodo obi a feature woje apa edikan no yetwa akase tam na ebe fan be 30 cedi pacha mnyasem ketua manage pa manage na ukoye adwuma ma wo bi mre bi ani pakon wantwia wo kada ofa wo sisi wo pacha debi onde manko ye bisada obi abaye na adwuma bi otwia wo ka pacha otwia me kapa tena ma hu se adwuma na se mu ode ena ma mi hunu ye se we kura me ye ni mfikire ni na ne metene me ho na metimi koye wo mu ayi ni bidi a nim se mabrabo betimi akoyi nyame adom to so koyi fie mi a koko na mdi asi koyi efie ya ya ba wo he ni nyina wa wo modembo na wo de asi fie mpacho an na koko no o ma me mo ma wo koko no o ma wasase no na asase ne kese eyesen sase no be fan be 3 acres na 3.5 acres pacha wo de nyina adua koko pacha na koko nkwa na odua na se odua bibi foforo ka ho dia bibi foforo ka ho mi ye ntus mi ye mako mi ye nyaado amu nyina ka ho na ntus atosode no so asase no so ne kase yesen on die enam se ya na skasam no emle no bia mi dua bia be eka baako bi nso abe eka efa pacha na wawade metime bisa wawade pacha mawale na oyinu so ye adwuma be yere dem nini ne yekua no onene na na yekua pacha na wushia no wo hemfa pacho mishiano mikoto ento sina mishiano ugo tontos we wa agona me passa into the bomb ugo tonto utintos na ugo ton pacho ai ela mishiano ela mde wona ni sa pacho pacho ai tontos sana no bidija nai la me lele keka ya la otiasi sa na mfiti ase no hu no na hu se we de onfim pade na eba nti wa ma wani anya den a obekwa agyaw andi pa mama ni ye den ne ye ente se nyankopon adom wo masai pacho nene wo ye wu miru na baako aka baabi ma ntimineno awu baako ndise akabako pacha kaba na bema ba ne se omji so no so bon so abaye boafo de aboa mo oko school pacha ojina sei ojina P5 pacha na osha dache ehimfa na opeso hu se wo ba no wadru dache
dem pese wadu da chine se mehwe no na nyame adom betimi awie school no nto so ebinya ne nsa no adwuma amanaye nti wo hwɛ a wo yere ba wabrabɔ mu no ɔba bɛyɛ ɔboafo patwan wabɛyɛ mboafo pa ma me niema bi a meyɛ no baabi wɔ hɔ a akɔfɔm pa sɛ koko esi mete a ɔno a na etwe baabɔyɛ na me ya misa de abobo ya akɔfa ɔno a na kɔsesa gumi nti on de wabɛyɛ me boafo pa na meyɛ nhwɛ sɛ mpempi ya na yɛta ka sɛbie son sɛ benya ado yɛta ka sɛ wɔn na wɔdi dem nyɛ ɔmo apɛ na ɔmo didi dem na nso ya na abusua bi wɔ hɔ ma wo kɔmu a sɛbi ne de wo dem die no ɔmo mpɛ sɛ ɔmo akɔm ɛbra wo kwakɔyɛ wɔ yere ho adeɛ abusua ne ma wo fa ya obi mu anaasɛ ɔmo gye wo sɛdeɛ wo yere gye wo no yo abusua no ɔbaa no minyanye ne ho ade ka me koye ne ho ade na ne papa ne de no wɔ mpene so ne maame nso so epene so nti sese no na ase wo mu nyina adwena ye baako a me se mekɔ akɔye ne ho ade nyame pa mekɔ akɔye ne ho ade nti ya na wote TV ho anaasɛ ya na ɔnam abɔnten so na sɛ wote sɛ abrante bi anaasɛ ababawa ne nan wɔ hɔ ne nsa wɔ hɔ wɔ ahoɔdene na sɛ wɔka sɛ adwuma ni hɔ ntene sɛbi ɔkɔfo obi ade a ɛyɛ a wote a ɛyɛ anasɛn ɛna ɛyɛ na ɛyɛ wɔ yo saa asɛm yi a wɔkɛn da bia me de ba ma brabo me hu omu hu ɔden na mɛte sɛ yɛse wɔkɔ wiade a saa nipa no me da bia me kam se saa nipa no ɔnyɛ mmɔbɔ fi sɛ ɛyɛ ne boapaye pa boapaye abra wo hu ɔden wo twe sekae a nyaminti ubedidi na wo se wonyɛ saa de no a sisi akora me ne mo kase me bla ne frɛ me na me wontos mu a me tim tos ɛfa hia me nya de medi na so wo hu ɔden na se wonkonko yɛ adwuma de a saafo ne de yɛ kyewa kora sɛ ye jeru kora wo ma asase so kora bi na ɛdeɛ na yɛ na ɛhyɛ wo nkran ma wo de sɔre anopa ko wo adwuma so ba ye hyɛ me nkran ne sɛ me tuwe ɛwom sɛ me yale ɛndo so me de me gim hu di sɛ me nyale fi sɛ adwuma me yɛ no obi a sɛbe ogina hɔ kora no wa anyero ho a untimi ne menyɛ nti me sɔre anopa ɛhyɛ me nkran se me kɔ akɔyɛ sɛ adwuma no me nya sika edi bia hwɛ me yere ne me ma medmin tenafie emfunye ye niema basa mfan ntutu me ho se me yale dabi on ne hye me nkunan a ma me koye adwuma no fi se me koye nso a da bia me nsa koma no ma me yere ne me ma nso nsa kɔ mo ano na etina e ma wo hre ho pa so hre ho dade a ze ngran hye no as de free o ma me fi wo de fifia na da bedu ha ɛdeɛ na obedi ayɛ wana so asɛm be na obi aka kyerɛ wa ɛno ne da kan sɛ worɛ ho ho ɛwɔ abrabo arɛ ho de uye nipa de fa hia duru ba bi a worɛ ba ho ba ya menfa entoto etobire bi a ya ne ma me worɛ ho ni se duru ba bi na se bia ye omu kɔ ba bi na ase ya hyehyɛ ye ho na bia mimintimi enye saa ade ni bi nkɔ no ɛhɔ no de ya na me wura ho but ya na mede ne nyina me nyame de wo pɛ ene wo yeye nunti ono kakra no nko a ɛhɔ kakra no nko a na ya na ma me wura ho enti wo nua no mo mo so wo otibia yi mu asabi omo de tifie no afutuo bɛn ɛna wo de ma wo afutuo a me de mo wo sɛ implempra me kase obia sesebe oyale o hu odin o yiro hu se obobbo wo hu modin o sole na se obobbo wo hu modin a twedi ampo kwa me wonso obeboa wo amwa bo hu modin ni bi ama nso ade ba chi no ade nsa na nso nsa akọwa no
futu am de ma wo mo no na sɛde na yɛnua bɛ ma yikan na ɔwɔ afuom a wɔtin toes ɛno nti yɛne ne kɔ afuom na yɛnkɔ akɔhwɛ sɛdeɛ wɔsi yɛ n'adwuma no ɛfa ɛno nti yɛnɛ asɛm a yɛbusa ne sɛ ɛdin ɛna yɛ wakwansidi nti a ɛma wontumi nsɔde ɛnyɛ adwuma yɛwɔ nkwan nko adeɛ na yɛwɔ ade ɛnɛ de ato no ɛyɛ wo sɛ bi ntu obi deɛ nanso so wo hu obi deɛ a na wo sɛ wo deɛ no mpo deɛ ɛyɛ ketewa bi ɛwɔ Nyankopɔn anim ɛne yɛne ne kɔ afuom na yɛakɔ akɔhwɛ sɛdeɛ wɔsi yɛ n'adwuma ɛfa sɛdeɛ yɛdi kan ma munya ne nti yɛsɛ yɛbɛkɔ akɔhwɛ na afuom na ma ne nkɔnkɔyɛ sɛsɛbi yɛde ano na adomrɛ ɛno nti ɛnnɛ wohwɛ anamamu no a ɛkwan no ne yɛnim sɛ yɛ fikyikwan ketewa bi nanso so yɛni ba yɛ ho so na yɛtwa ɛyɛ kwansin mmienu wɔtɔkasa mi yɛbɛka sɛ 2 miles ɛna yɛde kɔ ne ntoos fuo mu a yɛkɔhwɛ yɛmna apaafoɔ a wɔn wɔ hɔ a wɔn ɛte ntoos no de ama no adwuma papa yi bɔ ɛso nka yɛn mu sɛ yi na ka wɔn fata sɛ eduruburo na bosom yi mu na sɛ aban ɛbɔ akuafoɔ aba so a nka yɛn nua bɛmma sɛ bi wɔn a ka wɔn adi dɛm a wɔn ama wɔn dɛm die no ɛmu wɔn aba mu wɔn ɛna nkɔmɔ fata sɛ yɛbɔ wɔn aba so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛhyɛ wɔn a wɔaka nso nkuran ma wɔn do wɔn akɔhyɛ ɛyɛ kua adwuma nante ano wɔ nante mpo yɛn a ne yɛ nan mmienu wɔ hɔ mpo no otumi kwaa no atwɛn yɛn na yɛn nso so yɛ akɔ akɔtɔ so nneɛma a ɛhyɛ nkuran ɛboa ma abrabɔ kwan anim no ebi na yɛnhu ne tebea wɔ mu biara uma ne bu wɔ mu wɔabrabɔ no ɛna wɔasɛe wɔn adeɛ sɛ nka yɛ papa yi yɛwɔ no wɔtɔ so mmiɛnsa ne nuanom obie ne hɔ a wɔdi dɛm ɛna nkɔma a ne dɛm die no bu ne bɛm ɛna nkɔhyɛ aseɛ sɛ wɔbu sɛ otwa dɛm nkɔ Nyankopɔn sɛ adɛn nti na wɔbɔɔ me sɛ yi a anaasɛ sɛbi ɛsɔn sɛbi anya ato ɛnka wɔde kɔhyɛ bɛyifoɔ bi a ɛnka ɛnnɛ nkwanhyɛsɛm yi a yɛhu menyini sɛ na afuo ne waba mu wɔsesa ne ntoso no so fɛfɛfɛfɛfɛ wei sɛ nka boafo wɔ mu a megye di yɛ sɛ nka ɛka mmienu a wɔdɔɔyɛ nkɔbɛbra ma maporɔ nanso ahoɔden ne hɔ nti ɛka mmienu na wadɔ a wɔteɛ owi a wɔsɛm na wɔn de akɔ atwa so akɔ akɔtɔ tebea bi a wɔwɔ biara yɛn nua bɛmɛ ama yɛn ho sɛ wotumi de yɛ bi ɛma ɛyi yɛn no firi ha yɛbɛkɔ ne koko ɛna afei nso yɛn no mu fuo mu akɔhwɛ ɛno nso so ɛyɛ n'ano biara na wɔde ɛka ɛyɛ saa na teɛ te sɛ deɛ aba bɛhu ntooso no anaasɛ sɛ fiayɔ a yɛbɛtoo yɛ no ɛkamea yɛ sɛ ɛnɛma bunu no a aba no dodoɔ no a yɛsɔde a wɔahwe ntooso ne fɛ ntooso ɛna wɔadua yɛate awia yɛhyɛ agu adaka mu ama atɔfoɔ aba abɛtɔ ne nua bɛm mo ani adwuma pa adwuma no deɛ
ne nyinaa ɛna mayɛ. Say yenam kwan so a yɛkɔ ekokofu ene ne nufu mu enkomodide mu no ma yɛnya ne nte sɛ ne kokofu no eka miɛnsa na wasa adobi aka ho ɛho kwan eni bitwa efiri ɛkwan ho kokofu ni mo nso brofo kwansin and 9 na say 4 miles oban so a otwa brofo kwansin and 9 na enti de bia wotwa brofo kwansin enwotwe se okoni kokofu mu a nante we ya o enu a enu bitwa kodo ewie esabafi dina mede be ma ubia na wo mo so no wo mo ni anje eyukura ekura etwato ansana yeduru yenua be ma ekuku mu eventi so ha yeduru se ekura imponi enim se yeduru na efu sana kwen wo ye no so ewa ifi ekura wi ekọ efu mu ho no so na eya keka ko itwa kwan be dom hwere be aduanan ye chiri ansana yedru no kokofu ni yedru koko abani na efe wo mu se aboye ena wodru no enunti ya be bu kokoyi ye de na mbra ne ya mbre ni ntem ye je yakonya wa aboye ho ha ono de wo femu ekire bebia ni koko de pem fofra wasa dua o fe ni mu se wo be sa do fofra sa bia ka ho o de femu kire na yewia ye be sa ne na di koko no ho komo enfipipo wo de adua di kan de to so mi ni ya wo dua ene de why na adwen say wo besa aye ede aka ho ene ye se nya nte ye se de mu fuo no ene so so ye ne bedi ho enko je say no eya na ehye me no mi no nkra emi ye hu sete bia bia ye wo bia utwe de mbo nyankopon ba say ya do no boy won ne ni tie wo de ye ko sa te bi ni nti se wo bo ho so kakra bia ono akasa wasa ehira nti ye bebe se ne modin ba wo bo yin nara no
asoɛyɛ a ɛhwɛ ɛyɛ efudidwuma soɔ no ɔmo kae no ɔmo abɛhu ne dwuma pa a wɔdie no ɔmo abɔ n'aba so na ɔmo bɔ n'aba so a nneɛma bɛn ne akadeɛ bɛn ɛna ɔmo de bɔ n'aba so kan yɛ ho yɛ ni nkɔmɔ no Enyanu edi kan de to manum say enne ye ne ye nua bema eja say du ye ne ne ba na afu mu no ye ba ba bedu ye di kan kontu so di mu na afi nso ya ba ne koko afu mu na kwan na ye twa no bofo kwansi be nan na de bia wotwa de ba atwum wo de ba afu mu ha ye hwe afu no so eso papa teni ni di nkomo ebre ben de bia na wotwa sa kwan ne ba afu mu na oba afi mu so okoduru fie nso say necessity just say do na we dey aba bedru afum na afum ye ba ye di Yakobon sen kan kra jimi nsem de bia na wotwa sa abofu kwansi nan ne ba afum ana so woda wo de ba de bia me ba afum anu je se eda memre da me de kwa asore na me ma ha no memre da pa ho dia de bia me ba ha na se eda eye bia da bone ana kuda pa ku bisa ande me mfa ma ha say mupomu hanom no moda bone yeda be eda mu mfa ma afom yeda be eda mfa ma afom ebia kwaside ye mfa ma hanom na kura pa ku nso ye mfa ma hanom enti ade efen ade nko ade bia na mo ma wo ho aha okay na ade jo ne ade ya wo ne de no de ya mo ba wo ye ba pa onde ye ba na no no ba wudi waduane ene ka ho ba preko ana sa wo ba ha no na obepe bibia di wa ha yo ebi wo no mo a me ba me to aduane ehye mbotom de ba ebi wo so anu mabu nsuo ketuo bi ahye mbotom aka ho am di aba na wo ba adwuma no ye wie na wo kofia se wo nuru fie ne ya na wa brew na no zia wotimi nya daade de ma wo yere de adwuma de wo ye na abra onde say yine de ya na ni ma adwun se kwa na wa oba o de bia wo ba ha utwa kwa ne saa nti saa de ne de ya na ni ma adwun na zanka wo ye be me wo ye afuma se de nanka wo ye o mema nso asede na hu se no nso so be ha adwen kakra adwuma na edi adwuma na edi ba da odru se wo ye de ya wo yu yem no aye ni ye mai no kre eni no kre na afu no ye hwesesi afu na nyini wo hwa edi mfiese afu no bai ebeye mfie be aduasa animu ho de ne de me ye to aso enche aduasa na wo hwa se we discuss na hwa se ana wonya aboafo bi ma ne so mu me nya aboafo bia me nya sika bia me ama ho odin kakra ba ma ye ne kakra bia mba na mbeda ade achi a na masabeto so na me tikoko edudua ne kakra saa able na boafo bia ni ho na sika nso bia ni ho no kimi ama ho odin nti wo hwa wo di sika boten se na de hye koko adwuma yase sika de me kaze saa able na me wesika na me boa na mfa sika bia nhim mia ho odin no ne mba na mdo kakra na me ko saa kopim se me ye empanifo ni wie ye nti empanifo ne ba no na de to aso ne de ebu ho a na mafa pa aka me ho no mo nso aboa na me pa cho wodi mfie se ni medi mfie me benya aduonu enu wow na afu yi wo ba mu a ekwan wa emu nso ehu umma da kroma wonka se ne de ekwan a mefa so de ehu da wonhia nkwanhia bia wo kwan so da se wo ba adwuma wo ba afu ma na se wo kwa
mpacho saade ndie menhia bita ndie se o mabaha be hunu ade a ehu die menhia bisada enu nti no say na okay me ama hu se ehye aduane sisisi mu nti obi anim ne hye na ya na afibia koko no utimi tip back dodo se yo koko ne de afibi wo a ayesika sem wo anya sika amfa mpu no a abi wo a afibi wo a mintini nyina nwie no ne bia bag ensia ebi wo nso afibi wo nso a bag 9 na minya na ya na ase ayesika sem no na enwuma ni nyina koye sika ayese wo de ye we sika wo ho na atofeti na ase ayibidi agu ase a ende ebetuma abadodo so ebi ni wasa kakra menya no na me de ye ne kakra sa enti wo hwa eya na aban so a wo de so masene no nka wo hwa eye se nka ye farmers day a na nka ye gba akuafo abaso a unhu ne se nka mo asabi sabi so nsabi nya do nka mo nia hoodene nenso mo biri mo mogya ne ade ye koko de bo man no nka mo na nka mo fata se nka ye bo mabaso unhu ne sa mi hu ne sa pa da bia kura ya na me medwene sa ban ya wo se wo bo akuafo abaso na 7 omu anya wo musika nyina wo mu anya wo musika awie no wono no omu bo omu abaso ese bibi se mimi a mi nya sika no no wabo mabaso na mso mabenya sika me de akra adwumanim enso ya nya ne sa omu anya wo musika awie no na da bia ye bo wo omu abaso emre bi wo mu ka so mu be bo mabaso ade ekro omu de ma me kora na nsem fata omma wo de ba de ohuma mi akonya plate chain ni bia ye tena so no ena omu mami entima entima ena omu mami no mami kafe asa na entuma no ne plate chain no de ma se fa besi afom ne tena so ana se enye de ma wa afom ande wonde minim de no omu pe akire ntura koko aya ne bag no aya se ye to ne sen na mam ye to ne 8 million patwa esa ka ban timi ye hu bibia nke bebo am pa ye ne nke bebo aye na aya spray na ya na bebo mam no mo ha ebiduru hanom aban de no ebiduru ha ene ya na ebi wo honom a omu obi wo kura mimi die se ye bobo a ebi wo honom kura mimi nim me ye no wo mu se yabo atwam na me amato ma aduru na me de me bla ba ko wo honom no masere no no wa bebo ama me njena zanka emu a sesen ka efira ban ho bam ho ema modwuma no so ye mre ma mutimi yi adwuma ne kese no emma ne sa so de wo kan emma ne sa nti wo ha mfie du a edi anim obepeso obetre wo koko no mama no atre asen sese na na ene me pene sa pa me ye foforo kra wono no sese ya kwa no matwa sa kra ma bere ntimi enye ne se na me ye wie no na minya ne sa de a kamepe kampene sa pa nti se die nanka uhia ebitima mo watimi asa atre wo afuonim yemhia pa won se me ne mo ba no ekwa ne wa akwa ne wa menya bibia metimi ede abaha ne bia minya ska so kakra na me de boa ka me gidi se ka ebe boa me pa ma adwuma no matumi asa trem onya bibi ti sesen ya se ka kuma bi kura metimi de abaha minya sa ade ni bia me pepa eya wo ko han bi na ade aba be ye adwuma ene me hai bi me tikoko yi se ya ono na me hai ede eba be efa ede ko nti wonya abobo ya ni bia nke bebo ede wo beba na asan so atwe koko ne so koko ne so ama me ene nke bebo ame pa wonde ke bebo ame papa koko ne de pa na ya ba no ye hu se mu fuo bi nso so wo ho ya tete wo sa do mo ka ho ne kure e mo no kure me do bi pa na
ayese de oho no mo no me ana na meje na afi no ase na honam no ayemle kakra am de ma obi se wonye me ana meddo mi twa kwa ne saa na mkodura ise no ase me nyini kakra ni nti mi twa kwa ne saa mi kodura na me honam ni mi sisi na ya me ya Entina ya wo ye adwuma wo nuanom bitimi be so mu ana ende me bla no a ye chi ano a no otimoto so no otimba boa me ende bia me tesa na ye yi kakra no won ko school a wose bla ma me ko tibi ma obebo ami pa aso obusia fo no ma bo no do duru bebe badu na wa sorry fo nso e wo mo nso o mo boa mi pa na sorry di breba na ukra wa sorry so ni mi nkura di brevia o ni di brevia o ene ye ba ye wa hye nkura ye pa kwan no so de o me ye twa exercise aye bi a che no ene ne wa ma ye na se we ye da de wutwa kwansin nan ba no wa se twa kwansin nan asa de akọ enye adwuma keto ye da se pa Yankopon koso nso no ma hoden enyi se wapema ba bedu sa be nkrofo bi ka ho bi ena mo bedu bebe wadui nti we de ye mo wakonya wo wasede bi ade be ma won me waseda ende me blame ne mi sisters mo me da wo mo ase o mu nyina ka ho ena ama maduru se de madure ti me de aseda ma wo mo ne me maame waka baabi afimuani onso so we wo boa me ende me ba woto aduane breme ne wo hye mi nkunan ofa yere wo ho o mu nyina ne me papa nyina me hye wo mu nkuna da wo mu ase maame nyame mfa ne kra nsie ma no wo ye bone kra nyame mfa nche o ma ne da bepa nti me da obi ase mondo so me da mo ase se muhu me bla me di nyame da na se kane ohu mi oni me di nkomo wo timi abahwehwe me mo di machi edi ma aba aha no mo nyame mama hoden na muhu ye mo se mu nyina saa mobo na nyame ka mo ho ma mo nyini nkire ene tema intimida mu nyina so ase nyame enhyira mo na won sa asa wo ya ye mfumso kakra ka bi we fi wo kire na ko finance wa mo aduane ani yo onso me de ase de mano onso me danase me da me yira se ya onso mpempenso wa waboa me ama mababa biduro no enye wono ya freno bele asanto a enne ye ba ya ye ne ye papa enua bema ebe ponkomo efa na brabo mu de yesua ne doso wo hu se mi di koko ne mani abre kom ne de me koko de me ko afo no mani koko na nza ma nko nene ye ba ne ma yesua ne doso yesremo ye twa bofo kwansin 9 wo konso wo twa 9 na so de bia wo twa bofo kwansin mmotwe 8 miles na de bia wo twa ansa na wo ba adwuma oso onya bobo ya anaka ketu ebi no de ye adwuma be boa ne ye pa ye nyen ma hwefo da mo ye ma ne boro so dodo enim se ma me papa ma be kone mwa na maboa no ne watimi atere adwuma one day was say ne dem die no mfa ntena fie wo de be ye adwuma ama Ghana so di ne so mfa so ne na busuafo we nu say ene efre wo mamba pa wontena wo mfa ne nsan hye ne dem de fam wo ye bibi enu nti sankombo bi say die wonya hwe wo baabi agisa Alandu Media so kai so be subscribe no wa share ma fofo so enye bia hwe na nema yedi ehye yinkura etu ye fom ya brabo konanim no enu nkwa na yede som medin ede maame Fozia kai sa obe subscribe no asha ma fofo so nya bia hwe nyame onye okese